One domine da woyi ne di ede a kire yen. Ma yen nyina yen kamum na yen kamfo Kristo Yesu ne meneye ene ne keseye. Ne dini Jesus. Ne dini Jesus. Edi nwanwa subia oboya nsana owuno. Oh, ne dini Jesus. Ne dini Messiah. Edi nwanwa subia erinche muda. ne dini Jesus. Ne dini Messiah. Edi wawa subia erinche muda. Ne dini Jesus. Ne dini Jesus. Edi wawa subia oboya nsana wawono. Ne dini Jesus. Ne dini Messiah. Edi wawa subia erinche muda. Ne dini Jesus. Ampara ne dini Messiah. Edi wawa subia erinche muda. Ofrenu Jesus Christ to me narashe nesanyami yania yeni ye nyami yabasumno dada ofreno Jesus Christ aparatu Mini narasha nsa obidumbi ye nyame apara ya ba asumno da obe meche madafu sana yesuti. Oh, yeah, Madame Foupa. Madame Foupa. Adini namu. Oh, yeah, me bo tanti mo me chen. Ne me gwa kobia. Obe me chen. Madame Fosa na yesuti. Anope ya dia sida ene ni onyama Kristo Yesu. Amen. Baby obia ne di ma mayampai. Awurade Yesu ya da se. Anope nso ejai yasem kan e de show Jesus Christ nsa. Ma akoma bia aboto. Akoma bia ohia WhatsApp enne. Onipa biara otie yen asɛm nkoduru ne nkyɛn sɛ duham na ɛmfa so mfa wɔgyeɛ ɛne fa hodie ɛne ayaresa ɛmmerɛ wo ma na sɛ saa nneɛma nyinaa wie pɛyɛ ma ya yɛde aseda ma wo Kristo yɛnim sɛ anɔpa yi wayɛ wɔ Yesu din mu amen amen ɔdɔm ne asomdue a ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo ɛnka yɛn nyinaa anɔpa yi amen ɛnɛ nso Awurade ayɛ adom at the Tetelestai Revival Chapel International abeka wonsa e wo fie ho baabi a wotie yem firi no baabi a wohwe yem firi bia ya ka se onyankropo asomdue enya wo dia amen ana asama me no e ba be che no matone den say the testimony of Christ adansidi a efa Kristo Yesu ho o wanka amen amen obebuza se na Yesu Kristo de adansidie bɛn ene fa no ho adansidie bɛn ya yewo adansidie bebere na wo wiase toda yete yemfie ne yembro no so a
obati se de bi ifra bonten ba na nipa nyina epu kohwe obia kohwe na watie obi nso betena ne fie din ompie nanso obi kɔ no oba na obi sa ne se ɛdeɛ ne si wo ɛdeɛ na ɛkɔ ho na obia beyina sutiri se oh yesesei na asi na nipa no de ato na adwenem na ɔno nso de nam na wɔka beto amfa na ni ehu nanso ɔyɛ ho dansefo but anopai me pesa o tinsem bi ase yenko 1 John chapter 5 1 John chapter 5 yenkan free verse number 7 and from me we 12 1 John chapter 5 the apostle of John and our throw the book of John na me ne wodi ne ho nkomo kakra esanse oye Kristo Yesu sumani na okahinta sembi a ebra ti sei mo me pese me ne wo yeche na etumi aboa wo ama ohu adansidie a ewo wie yase na otume de ho atoso the testimony of Christ. 1 John chapter 5. I say na basa ne bom di adanse. Hom eni nsuo eni moja. Na basa ne bom ye baako. The Bible say yeti onipa danse dia. Onyankropon danse susene onipa adanse. Dientra. Onyankropon adanse ne adanse a wodi ewo ne ba ne ho. Sadie wodi Kristo Yesu di no. Wo adanse ewo de yi ono animu. Oh yes. Na de wonji Kristo Yesu eni no. Wama onyankropon ada na otorofo. Oh yes. Dientra. Wanyi adanse a onyankropon di ewo ne ba Kristo ho no wanyi ani. Yes. Eti ye woni pa bebre wo wie yase a wonyi Kristo nyedai eni. Wonye sempa no a efa Kristo ho no wonyi ni. Yanka amen. Amen. Eti ye wadansidie bebre wo wiase. Na onyankropon kase di ni ba Yesu ho adanse. Ha aniema miensa wei ena ma onipa ye onipa. Oh yes. Ensuo honhom ena moja. Na sa aniema miensa eni nipa ho a emma onipa ntumi ntenase. My God. Awa asase so. So onipa ni moja ewo nipa due mu a otumi ntenase. Se ensuo ni wedie ni mu a onipa ntumi ntenase. Ana so onipa ne kra firi ni mu a asa. Powerful. The Bible say basa ene bom edi adanse. Honhom ensuo ana moja. Na sa honhom no ne nyina ka bom mane ya baako. The Bible say sa yeti onipa danse dia onyankropa danse eso say nipa danse. Amen. What am I kan? 1 John 5 verse number 7. Was it about sa di adanse? Honhom ensuo ene moja. Ana moja. Na adanse na mibisa sorry. Honhom na moja. Basai bom. Na basai bom. Ye baako. Ye je onipa adanse a. Ye je onipa adanse dia. Onyankopon adanse so sene no. Onyankopon adanse so sene nipa adanse. Adanse no ne adanse a wodi. Onyankopon adanse ani adanse a wodi awo ne ba ne ho. My God. Ah. Bato kan. De oje onyankopon. De oje onyankopon ba no. Edi no. Wo wadanse e woni mu. Amen. Eti so obi ba ji Yesu di a. Ne wanya danse woni mu. My God. Hello. Hi. Eti sa obi ji Yesu di a automatically won so to me di Yesu ho adanse. Amen. Eno ne adanse di e wo mu. My God. Eti nanu bi na Paul kasantima ji di e manya honkonguna na.
sister obagidi ya no adanse be na ye wudi fa Kristo ho eye nsakro eye abrabobone eye nantrichucha eye subantantan bia eye di wo mu eno ho adanse enko na otumi di ene e dabi ba na sada no afaye dabone de ama nipa eji so nipa nsakira na twen no atwen ho afri bone ho wantwen ho afri dwamamom wantwen ho afri krono wantwen ho amfa aniema fata ho a na odene ho to ne nimdia so ene nipa dua so na die nipa dua no meka tira ne bia obeye de a ene dabi ba obeye mobo. That is why Awurade say me meka nkyira wo say de wote Kristo Yesu di no o wadanse Amen. Awonimu na de wonyi Onyankopɔn nie no ɔmma no ɔbɛma no adan foforo if say wanya danse Onyankopɔn ba ne din endi no wama Onyankopɔn adan otrofo if say wanya danse Onyankopɔn din ɛwɔ ne ba no ho wanya ni et obi da so oban na chi onye Yesu ni ha ewiase osoma hudu wo wiase bia no sa wanye Yesu ani a onko heaven Never. I mean can kwasam kyerɛw because Bible say no kura me say obi nkɔ ana obi so ma agye so onam Yesu so eti yanam Kristo so ene yehu Onyankopɔn My God. Amen. eti so obi ehu Kristo a wonkyemi hu Onyankopɔn ma ne nyi eti me kanfo Yesu a ma obi a wotie me say sa obagye Yesu odi na wodi na koma na dwene ne nim de ane de owo na japade ade ama Yesu a ai wotie bi firi Yesu nsam ebe ne de amen osina ye ni adanse no Onyankopɔn ama ye dankwa se Onyankopɔn ama ye dankwa na dankwa mu na ne ba no mu na dankwa ewo ne ba Yesu mu na de owo oba no mu no na de owo oba no nkwa no wo nkwa na de oni Onyankopɔn ba no mu no nkwa no na de owo Yesu Kristo mu no wo nkwa no wo nkwa na de oni wanji wo ba ne dindi no oni dankwa de woni Yesu mu no oni dankwa yes Powerful. etuntimi nka nkyerɛ me sɛ wonnam wɔsom bi a ɛngye Yesu ni ɛbɛhu Onyankopɔn aheni ɛnyɛ no korɛ ɛdeɛ ntira nipa bi tum futuro agu nipa ani ma menka no kɔsɛm nkyerɛ wo sɛ woamfa ho amma Yesu a heaven a yɛka no there is nowhere sister brother wobɛnya kwan akɔ hɔ hello Hi. na ye nyina yɛte Ghana ha yi yɛmfrɛ castle na so wobɛkɔ ha ana Flaster House Besidako. yɛmfrɛ hɔ ɛna wonni access bia hɔ wonni panyini bia hɔ ɛna wonni protocol bia hɔ na so wobɛkɔ hɔ kwan bia so na bɛfa so abɛkɔ onya kwan hello Hi. yɛ Ghana ha o and you know Onyankopɔn aheni a wasiesie de ma onipa My God. na waka say without Christ Yes. no one can see God Yes. so obi ehu Yesu a ɛbɛyɛ den sɛ obehu Onyankopɔn My God. nti na no bi Bible say the first witness mame ka asɛm kyerɛw the first witness obi a odi ka di asɛmpa ho adanseɛ ɛyɛ ɔbaa ebra Yesu ni ababa wo bi sia ewo subura no so ye Samaria ni ba no ah na ebra baba won dimrika na me ka asem kiro say ye nyina ye tifie tibro no so ye tempatamu na obi di dedede ye ti dedede obi apu ko hwe Oh yes. eti ababa won tin na suma asem no na dimrika wura kronim sa okodi adanse me ho nipa bi a waka me suma samatene afa nipa no di twi ba ye no wo se ababa kawantum afa di anya wo de ni bi afa di yankasa ye de ni ahu ye de asoate na ye hu no sa wo nipa yi wo yo Nyankopɔn ba Hallelujah. Amen.
eti brebi wie duo falasifoɔ aka kyerɛ ni asrafoɔ no sɛ hey mon kama no ntum mon kan kyerɛ obi a sɛ sa Kristo no wu ye no wasɔre mon kama no ntum nenso that time Bible say nipa 514 and hu sɛ ɛgyetu mu sɛ ɛyɛ dansefoɔ sɛ Kristo wu ye no wasɔre adamrem emu wasɔre Amen. wasɔre ma yekunu wasɔre ma yensankyerɛ that is why me di Yesu hu adanse Powerful. anopo ya me beka nyame asem akyerɛ yi me ka kyerɛ wo sɛ the testimony of Christ wɔn ya bebisa me sɛ asem papa yi beka deɛ mente ase na wani adanse papa ɛwɔ Yesu Yes. eti deɛ wɔgye Yesu di no ɔwɔ adanse ɛwɔ ni Yes. na obenya dankwa na dankwa ɛwɔ Yesu mu Yes mu. eni osofuo mu eni papa mu eni onipa kɛseɛ bi mu nem ɛwɔ Kristo mu Oh, Kristo. eti so obi bagye Yesu di a na obenya adanse wɔ ne mu na wodi sa Kristo yi ho adanse ma me mu so asɛm so obi ni mo maame a otimi di ne ho adanse Yes. sɔfoɔ bɛd ɛtimi nkyɛn menim no ɛtimatimi adi ne ho adanseɛ Yes. nti sɛ obi nim obi a ɛbɛyɛ din sɛ obɛtumi adi ne ho adanseɛ ɛsiane sɛ yɛgye Yesu adi ne yɛhu deɛ ɛwɔ ne mu nti nti ne yɛka ne ho nsɛmpa de kyerɛ wo sɛ fa wakoma ne wadwe nyinaa ɛma saa Kristo no na wo ɔnam ɔdɔm ɛne ahomɔborɔ so ɛbɛyɛ wo yie Amen. papa me yankan to aso 1 John na Okay. Verse number 13. Ɔsɛ na yɛn nu atwa brɛ mu. Na mahunu sɛ mo wɔ dan kwa. na yɛi na matwerɛ berɛ m na woahunu sɛ wowɔ dankwa ma meka asɛm kyerɛ wo sɛ wɔ nipa te ase na wɔnwuyɛ a yɛka dankwa asɛm a wɔnte aseɛ ɔnwuyɛ a ɔnte aseɛ ɛna no na meka kyerɛ obi sɛ nipa tena konya so sɛdeɛ mete so yi na ne to ba nam a na dwa ɛnyɛ dwa Nyasam ketewa. yei so obi nya fa ahodi akonya bi tena so a fa ahodi akonya ɛtena so a na sɛ nipa twa ne ho hyia a na ne wura fi sɛ Ofi baby. obi ne bɔɔ My God. no nti na ɔtratra nipa ni gyeɛ so ɔtratra nipa ni gyeɛ so ameka asɛm kyerɛ wo enti sɛ onipa bi a wɔtie me sɛ ɔbɛbrɛ wo ho ase na wɔfa Kristo Yesu ayɛ wɔ wura no wɔgye nkwa a saa da nkwa a yɛka yi ɛnyɛ deɛ ɛde ani hu no asase so a wo ho yɛ den wote akonnwa so sisiɛ wote akonnwa so sisiɛ meka sɛ obi da ne mpa so na ɔdwedwe ne ho Dwene ho. ɛnyɛ ne ho sɛ na meka ho because wonya nwuyɛ no wonim sɛ no ana no na berɛ bi wie du a sister owuo da hɔ Bible say etwa so onipa wuo na owuo na ti atemwo My God. atemwo oh there is a judgment at the whole nipa onipa ɛsɛ sɛ onipa hunu na wɔsakyera Sachira. to da me ka kyerɛ mmaa sɛ sɛ woyɛ ɔbaa paa na akɔbɔ nsɛm gyam so a na ho kora nso huhu Sa. ɛyɛ no kɔsɛm maasɛm ɔhɛ a wonte ase sɛ woyɛ ɔbaa na akɔbɔ nsɛm gyam a wo ɔbaa no huhu no kɔsɛm o ma menka asɛm kyerɛ yɛtena kurom ketewa mu no deɛ mekan obi pay attention wɔbɛtem ase adɛnti ɛna sɛ ɔbaa fa daasɛe anaasɛ silver anaasɛ biribi a yɛnoa mu ade kɔsi gya so a ɔde ne nsa fa sɛi na ɔde akɔsi gya no so sɛ nsuo ne wɔno a na wanoa aduane ne wɔno a na wanoa na adɛnti na ade korɔ no sɛ bene a wɔpɛ desta ɛsɔ ne nsa na ɔde akɔtweɛ na ɔde asi fam deɛ ntira ɛhye wɔde ne nsa so ma a ɔbɛpira wei ketewa mpɔntumi fa nsa nsom ɔbaa a wɔworɔworɔ ho wɔgyagya wo ho brabɔne bia ɔkyim bɔ bi ameka sɛm kyerɛ wo wei ketewa mpo wontumi gye sɛ ɔgye desta so ma ɛne onyankopɔn gya a wɔde bɛsɛ wiase a bible se ɛgya ne num enum ɔkɔ bɛtɔ wuo ɛso awuo maa
ɛno na bɛtumi dabi o ti o kura nketewa mu no ne yɛfrɛ bibi kukuagya kotwa gyan tenten na ɔbɛka som na wɔn nso obi aba so ɔbɛsɔ saa agya no bi ɛde akɔsɔ ne deɛ mu nti ɔbɛsɔ na ɔde kɔ ne bi atɔ fam yɛntaa nhyɛ mpaboa ne ɛkɔtia so a yɛbɛsu a wi na yɛsu ɛdeɛ ntira ɛgya bi aseɛ wɔbaa yɛ ne nkwan na wɔpɛ sɛ ɔka hwɛ na natere mmɛn no na ɔde ne nsa abom na ɔtɔ ne nsa na sɛ ɔbaa wɔn nyinaa akyi na da so bɔ brabɔne a ɛmfa nkɔ heaven a na huhu that is why I make us say so your ɔbaa na akɔ nsɛm gyama akɔ na huhu na sɛ adeɛ ketewa bi wɔ ntumi a yei paneɛ mpo a doctors ɛne nurse ɛde wɔ yɛn no yɛbɛwɔ bi paneɛ a yɛwɔ corona paneɛ hu nkurɔfoɔ a yɛwɔ paneɛ na yɛgye sɛ yɛyere wɔm deɛ ngyara ano ɔyɛ na wɔmpɔ sister sasra wadwen na ɛnkyɛ na yesu ba ɛnkyɛ o ɛnneɛma nyina di adanseɛ deɛ wɔprɛ nya no ɛnkyɛ wobɛdane yɛgya hɔ hwehwɛ wagye nkwa na wo kra bɛmen hwehwɛ wagye nkwa na wo kra onua pa wadidi amen na wo kra se ɛkɔm de no hwehwɛ wagye nkwa na wo kra bɛmen onua pa wadidi amen na wo kra se ɛkɔm de no hwehwɛ wagye nkwa na wo kra we're watching Kwana Okra, Bemi, Uniadofwe. We're watching Kwana Okra, Bemi. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. John chapter 3, verse number 36. Ihoni asempano, itere mi nsa nchemo ye aduasansia. Die oje obani die no wodan kwa. Sio. Gwanya dansidie. Die wati obani didi no. Wodan kwa. Na die ontie obano die. Na die wontie obano die. Orinya dan kwa. Orinya dan kwa. Onyankopon abufuo da no so. Onyankopon abufuo da no. Eso. Sister, brother, Onyankopon abufuo da no so. That is why I was nipa bi asakere na dwen. Na wonyankwa. Na waje wonkwa. Na wonya fa hodie. Obinka amen mame. Amen. Nti fa John no mayi hu se so obinti Yesu Kristo dia onya dankwa. Enna we John so se ka kire yen se dia woji oba ne dindi no dankwa. Odankwa. Me ba cho. Oka se woje wo ma me dia benya dankwa. Dabi o. Oka se woje osofo asemasi dia benya dankwa. Dabi o. Ne mom sa woji Kristo dia. Dia. Hi. The our dankwa and Kristo. Yes. Amen. That is why wa madi wo wu bankwam. Yes. Timre bia me ka kire onipa se ade ba ko pe no onipa tumi yem ne nwia. Ade ba ko pe o. Se asa onua wu a ade ba ko pe na betumi ya ma no. De hia ne se obekoko pa daka tea bi na na semu. Na nipa bejaw ni menu bako ye nyama funu so a asemasi uni nyamenko wono okasa wono bako no afa die ye pagya funu no na no kura funu ni pagya tama so ye kristo ni a tama pagya funu no se ye mfamasi pete mu na ye nkata daka no so ye mfamasi pete mu ye mompae na ye mfa nko na no ha ase asemasi me oni bodi mi ja ho ani u menu bako ko akrase mesima me ye diwe tonsuo ade ba ko pa ene oni patumi ye bo ani nwia ene sai obekata de chikrokra nemom do timi dinipa e wawu bankwam ene Kristo. Yes. Amen. Ediarentina wo ma wo hawo no eso sene wo abra wo Yesu abra
onyankropon amaya chenkwa a o wiase se fa wo haw odadwen wa mane abra nanim na so de ba obasiew the bible say one na so ne so na wa bre na komu bu hey sister yam fa onya hwe wa musuam brother yam fa onya hwe make am fu Yesu ama amen je Yesu di ne wonya nkwa amen je Yesu di ne wonya fa hodie amen enti weni adanse anopai me de braw amen sɛdeɛ ɔgye Yesu di no ɔwɔ nkwa na deɛ wɔngye Yesu ani no wama onyankopɔn ada ne ɔtɔrɔfoɔ di ntra wanye adanse a onyankopɔn di ne ba ne ho no wanye ani enti sɛ obi bɛgye Yesu di a Bible say na wayɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada nyina atwam ɛnso obi da so ɛwɔ kristosom mu a abrabɔbɔne ne abrabɔdadaa no ɛda so te ne mu ɛno na yɛsrɛ Awurade sɛ anɔpa yi ɛberɛ a wɔbie ne mu a wotie Nyame asɛm yi a abrabɔdada bia Awurade ma ne nyera amen ɔsɛ ɔbaa bi fi Samaria bɛtoo nsuo na Yesu se ne sɛ ɛna Yesu se ne sɛ mame bi nom na n'asuafoɔ no kɔ kurom sɛ ɔno kɔtɔ duane ɛna Samaria ne ba no se ne sɛ ɛyɛ den ɛna wa woyɛ Yudani wa woyɛ Yudani wo sɛ me amyɛ Samaria ni ba wo nsuo nom ɛyɛ den na ketewa weti radio so ɔka Nyame asɛm kyerɛ me ɛkyɛ sɛ me fa ɔkasa sɛ ɛfiri sɛ na Yudafoɔ ne Samariafoɔ nka na Yudafoɔ ne Samariafoɔ nka wɔne abranteɛ bi te area wane ne nka etu ɔte sa abranteɛ ketewa bi ka Nyame asɛm already so no jajajajaye wɔhwɛ no Facebook no ɛde ya na wɔkyerɛ yi ntimi ntie Yesu buase ne sɛ ana Yesu buase ne sɛ wonim Onyankopɔn akyɛdeɛ a wonim Onyankopɔn akyɛdeɛ a deɛ wɔse wo sɛ ana deɛ wɔsrɛ wo sɛ na nsuo yi binom a ɛnka wobɛbusa no na wɔama no nkwan na ka wobɛbusa no na ko ama wo nkwan nsu na ko ama nkwan nsu ka bɛma ne nsuo no bi na ko no so ama nkwan nsuo ei powerful yɛwɔ deɛ wɔma nkwan nsuo hɔ yes yei eti so bi da owo mpa so a anopa yi nkwa nsuo bi ba no amen ayayayaya wo bi da yare mpa so Jesus nkwa nsuo bi ba no amen wo bi da ohia mu a nkwa nsuo bi ba no amen nkwa nsuo hello hi enye nsuo ya baton ma enye we bia we de ya nom nemom Kristo man nkwa nsuo hello me say Yesu ya dai o man kwansu nti nye nsuo wi bi na meka that's about asking was na Yesu say na say ana Yesu say na say obiara onu nsuo yi bi no na obi biara wonu nsuo yi bi no esu kombade no biem eti obi obenum sa nsuo yi he etena ubo nsuo asakoto nsuo na wa ya dai asanu no onom ade ponche enti obi da na dwukro so sa akonu nsuo eti se ka wonim nipa wo serew nsuo ya enka wo be mane bi nko no so ma nkwa nsuo ayi no be no nsuo a me ma no bie no tie na se nsuo a me ma no bie no wonum a sisi ye besa ade atia minute ni nsu kom sa de na se pensuo yei na oba fa kire okura be fa kire okwa na okohwiegu oba fa kire ho na okohwiegu ɛno na Yesu se wɔse na de ɔbɛno me nsu me ma no bi deɛ nsu a me Kristo me de bɛma no kom le no da nsu kom ne da amen enti sɛ obi bɛnom Yesu nsuo no bi anɔpa yi yɛkura nsuo bi yɛkura obi a yɛdi ne ho adanseɛ yɛkura Yesu a yɛdi ne ho adanseɛ wɔn nkwa nsuo mentɔ nsuo mentɔ nkyi no ɛna mentɔn deɛ wu na mmom wɔ owura bia wɔno ɔwɔ nkwa nsuo na ɔma deɛ wabrɛ tumi na hoɔden dɔɔso saa Yesu na mekamfo na ma amen ɔse na sɛ nsu a mema wo yi kumaseman nsu a ɛbɛyɛ abua ewiase nyinaa wɔn atie me wɔtie fie mfiri Sompa FM Tetelestai ha Awurade Nyankopɔn soma me sɛ memmɛka nkyerɛ wo sɛ sɛ wobɛgye Yesu odi a na wode wo ho ama Yesu na wode wakoma nyinaa ma no a ɛne anɔpa yi Yesu kura nkwa nsuo wɔni adansedi a
ɛfa yesu ho a wama wɔ bi a ɔnye nidasoɔ ɛnyɛ nidasoɔ amen eti nanu bi ɔkɔto abranti no subira no ho no wɔse ora ɔpɛ sɛ ɔho nyɛ ɔden ye nipa nso edu baabi a ɔyare a ɔtoatoa bebree o ɔso ora nipa kɔsi no busa wo ɔpɛ sɛ ɔho nyɛ ɔden anaa ane dabi so ora ɛba sɛ mekɔtɔ nsuo no mu a na obi adi manim kan menyɛ obiaa sɛ hia ba wo so a woduru baabi a na akasa sɛ ho kyerɛ wo a woduru baabi a na yɛnhyɛ wo nkɔm ɛso na wohyɛ nkɔm na wobɔ amanneɛ woa wohyɛ wo nkɔm ɛti hia ne bia no ntam kɛsɛ haa dɔ kaa weideɛ mɛtɔ bi pɛɛ kamuska ayayayayaya Awurade hu ye mobo no pay. Amen. Jesus hu ye mobo. Amen. Et ye wo owura bia. Jesus. Et was say, owura mkoto nsuo no no bi manim kan. Sorry. You get that? My God. Nanante. Yes, owura bi di Yesu. Wankwa. Ohini bi di Yesu. Wankwa. Ohini be the Messiah. Hey! Wanko! Yes, way! Wanko! Yes, way! Wanko! Yes, I to be. Ohini be the Yesu. Wanko! Ohini be the Messiah. Wanko! Yes, way. Wanko. Yes, way. Wanko. Hey, yes, way. Wanko. Yes, way. Wanko. Oh, Ohini be the Yesu. Wanko. Ohini be the Messiah. Very. Yes, way. Oh, Ohini be the Yesu. Ohini be the Messiah. Very. Nidini Jesus. Eti wawa subia, abaya san waulo. Nidini Jesus, nidini Messiah. Glory. Nidini Jesus, nidini ay. Nidini Jesus, eti wawa subia, abaya san waulo. Nidini Jesus, nidini Messiah. Wamra, yato numdado. Wamra, yato numdado. Wamra, yato numdada na Yesu ye. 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 Oh, wamra, yato numdado. Oh, wamra, yato numdado. Oh, wamra, yato numdada na Yesu ye. Momra yantonum dada na Yesu yo. Yesu yantonum dada na Yesu ye. Hallelujah. Momra yantonum dada na Yesu. Sister, come to Jesus. Come to Jesus. Brother, come to Jesus. Anopai fa homa Yesu. Yes. Na tisa Yesu di. Na fa wadwen wa koma nyina masa Christ. Na odom ne nepa ewo Kristo Yesu mu no anopai anya ochefa. Amen. Anopai mayemo mpa. Jesus. Ye bompo ye ka kire Awurade Nyankropon se onipa bi da so oban na chi na wonim Kristo a ye sra nyame mmobrohunu ade ya ma wiase ne mu nipa nyina ane wona tie ye nyina se ye betumi hu Yesu ye hu yi. Amen. Bia no bo sampa ye no.
Oh Jesus Christ, ni e bomb fire ene anokai. Ese Awurade se Awurade nipa bi a o pan ne chi Awurade onimo Awurade. Na o hu wo ene so se Awurade o be kan mu. Badu ate basude. Ati kado. Ke bada kado sa. Awurade se Awurade mu. We ati kado siande kado. Adi kado siande. In the name of Jesus. We adi kado siande. Le papa le shanda party and le papa liantorioba limantayoba le shanda yandi and basinde kado. We adi kado sianda. Le papa in the name of Jesus Christ. John chapter 1 verse number 32 to 34. Itere ba ko nchemo ye aduasa mienu wase le hani di adanse se mi unu honhom no se ofiri soro re sane se abubulo tie Yohane na di adanse bi, My God. ha na odi Kristo Yesu ho adanse. It was say me honhom no se efiri soro esane sade ai abubulo aha se abubulo na obetana ne so na obetena ne so na me de anka minim no na de osoma me no se na de osoma me no se mame mo asu nsuo no mu na ono se me se de obehunu se hon konkron sane abetana ne so no ono ne de obo na so konkron mu wodi Kristo Yesu ho adanse enka me nsami mfata se krose enka me na me bɔ nsuo nanso do osoma me no se wahye me se de me hunu se abuburu no abesi na senso die we abesi na betiri so no ye ono de hon konkron wana de hon konkron abebu su enti eniema nyina di adanse se Kristo Yesu oyo nyankropon ba na me hu di adanse na me di adanse onyankopon ba no we ni onyankropon ba no Hallelujah. de odi yare sabre ne ma no Amen. de odi fa hodi ba no Amen. onu ni onyankropon ba no Amen. ye pompa ye ka kire Awurade se Kristo Yesu a oyo onyankropon ba no wo de ogie bre nipa nyina ti so de ogie bade a so obi yare a sa wo je ne so so de oni ni da so Awurade ni da so emra so e Yesu ni mi oh Jesus Christ ni e bomb fire say Awurade nipa bi oyale de ya paso na ni so ade so Awurade say Awurade na ya sa for Awurade ogie na ya sa
the name of Jesus Christ. Your boy yesterday 7 times. Yakofa course. Onipa biya di ahon kyerɛ no. My God. Ye de yare akyekyere no. De de nkugu akyekyere no. Ebra ye bodi ya. We Yesu dimo. Ah. We Yesu dimo. We Yesu dimo. Jesus Christ. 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 Yesu dimo. Jesus Christ. Owo biya ya somo. My God. Nkugu biya ye de bra o. Ebra ye bodi ya. My God. Efie wo ngoso. My God. Ah, efie wo ngoso. 1 Jesus Christ. 2 Jesus Christ. 3 Jesus Christ. 4 Jesus Christ. 5 Jesus Christ. 6 Jesus Christ. 7 Jesus Christ. Powerful. Otie no fa ahode ye wo de ya. Amen. Amen. Yankofa course. Yankofa course. Yan di kados. Name asama ba wonche. Also betimi afre 055 Obetimi atia Tetelestai ana yaji ka Tetelestai anu waje so it is finished. Ana se wo wie. 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 The Pacho fra Major Sudafi a tea the onso walker aha aye Sumpa 93.1 Mamenta wonka baby hour. Okay. I'm for offer for you. Tetelestai. Hello. Okay, onso betimi afraba homane so 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 Mayente wonka. Okay. Tetelestai. Where we? The Pacho ya friend so kata friend. Pacho kata friend buakwa. Udin. Pacho maybe Akostia Santoa. Pacho ya nyame asem so wo se nsa nye to menye. Nsa anye to menye. Papa poko masa na me Awurade nkai na wo ma me kuma na me. Okay. Ono kwafo ene Awurade. Ene anopai mi yimpaye e bompaye ma wabawa. Jesus. Adwuma sem biara aye basa.
ewo Yesu Kristo dinimu wo Yesu dinimu enye ewo Yesu dinimu wo Yesu dinimu enne anopai se onyame nkwansuo ahwie gu no efa adwuma sam emrewo yes emma ne asenye yi amen ewo Yesu Kristo dinimu amen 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 so also obetimi afre 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 ma yente wonka also obetimi afre 0551 931 0551 931 and 0548 931 Tetelestai. Me ba so ka se frefa. Oye. Your friend say what ka se frefa. Hello. We ka se free man. Your friend me from. Me ba jo. Me ya le pa. It's me guys. Me ka se kwa me. Makwa hospital kwa. So, I want to make Mr. Companion. He said, yes, man. Yesu na yaresa eye ne madia no me stressa yaresa le tu ni pedua sia amen sa yare bia atena u ni pedua so Jesus wo Yesu dim yare yira amen wo Yesu dim yira amen free ni pedua so ko na onye fa hudi Jesus sorry ne you kata Amen. Oh, Yesu dim amen amen Amen. Yo. I mean sure. Tetelestai. Boy, Me ba jo friend so ka se frefa. it's coming. Awurade man, that's a free a block of the Me ba jo yenti o. so my dinner family teacher me on so far. me yimpaye de ma say e wo Yesu Kristo dim amfa ne santo so amen na amfa ne santo adwuma sem so amen ade biara sɔre wɔ fie sɔre wɔ mantam tie wo sikasɛm ɛne wɔ adwumasɛm mede Yesu din breki saa apam no nyinaa sa anɔpa yi ɔgye basa bi ntɔ nipadua so na wɔadwuma nyɛ yie wɔ Yesu din mu amen amen Amen. Okay. Also obetimi afre 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 also ubetimi afre na ya tonka Tetelestai. Oye. Me ba che fro so ka se free fa. If I tell me dinner now, man, I say free. Asante atum agogo. Wa ba che ntio. Pastor ya le dom many dia kum. Isabi amenya nam dia ko todro. Imetso nyankopon. Me bono ntu ya le dom aseman. ene anopai me bompa ye me yimpa ye edema Jesus se ene anopai Awurade asem abai Osi ono na oma enkwansuo yes bompa ye ene anopai se Jesus enkwansuo entwifa ni padua mu yes Lord baby biara ya ne ye hye ewo Yesu Kristo dini mu ye hye no anopai se empie firi ni padua ni amen ewo Jesus Christ dini mu amen amen Amen. amen Okay, also ubetimi afre 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 Tetelestai. Radio Suvian count. En count so me pa che first on kasa fe. Kasa fe obo kwa makru. Adwuma sem. Anse ba bo sumi ko adwuma ntafe. Na mama etete. Mmompa yen kampa. So for we are the number betu bia na wa fe dan na bompa ye why. Enti wo bompa ya ma. Your bompa e Jesus Christ dim ja wo adwuma hyem se Awurade nsa. Is an asam church and send adwuma kwa se didie. Yes Awurade se omma nsu a wo hwie gu nei. So ntwi fa adwuma so. Na wo kwa adwuma so enye ye. Fina akon enye dansidie ma e wo Yesu dim. Amen. Amen.
It's the number suffer number better Jana Wafena na bompire. Why? Okay, also wait me for 0551931931. 0551931931. Now 0548931931. Tetelestai. Me ba che first o ka se free fa. Friend ya friend me ka se friend so. Me ba che ntio. Me ba cho. In Bako school or try on there. Or try when you say my father and come I said one vampire moment which and now trying to first if you are was not trying to second it. Some vampire man. Me empire say Awurade nyi fail when fra bofra no so. Amen. Na Awurade mfa bofra no sie ni mulunkum mo. Yes. Na onkonko na oye kakafo no on kaka bofra no de wosua. Na omwo no ono nkyro na nkunimdie mara wo Yesu demo. Amen. Amen. Okay. Also ubetimi afre 0551 931931 0551 931931 0548 931 0548 931 ubetimi afre so for number near 0242 286 453 ubetimi afre so for na twetwe komo na 0552 997 367 ubetimi afre so for na fe wona na twetwe komo ma men ko mela so nse wajira so ache also ubetimi afre na fe wona ya twetwe komo na yehu and then boy no say na we be hu no ugidie ne say ma me hu say ne wotie mala Tetelestai. Hello. Me pa cho je so ma me say me wie why. Hello. Tetelestai. Me pa cho flo so ka se free fa. Me sabe. Udi. Me pa cho yenti o. Ipa cho. Ese so ko pa e mame. Me mai ye na e basta. Pa bo me Okay. Awurade Jesus me na me ma si omojam. Hwe one ne manyina so. Na fa omulunkum butu won so. Awurade kaya busua ne ma me na ye won yi wo Yesu demo. Amen. Ubetimi afre so for number is 0242 286 453 I'm saying ma me bo number no so bo number no nti de obo bi e ba ubetimi afre so for 0242 Gatena 0242 286 453 and 0552 997 367 ubetimi afre so for na fe wonye na atwetwe nkomo ede na pese omfa so nyame mfa ne so na omoa wo fe no ne ni nkomo ma me ko me kola Tetelestai me pa che flo so ka se fe fa okay me pa che ntio o say 1 year ni nya ka kwa fa ya jumada me do ben. Be 1 year ni nya ka anya jumada. O say. Sofu. Yo. Alright, Yesu, ya bompa e ja enu abe me inu ade shimojam. Yes. Wa wo che enkwanso na anadwi.
yehwie wo nkwansuo egu na dwumasam so ena anwumre yi yɛsɛ wo ho ade sɛ empɔmfa ne nipadua mu na ntwi adwuma embre no ewo Jesus Christ Nazareth di muti amen amen okay also ubetimi afre 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 and 0242 286 453 and 0552 997 367 me bacho fla ibetimi afa na afi woni sofo atwetwe nkomo yemfo ofrefo be ba kwa na mi na fi yemfensi 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 yemfa ofrefo etwato na fi yemfensi ni yankosofo na fi onfa asking chat on Femray. Ubit me a friend of a number. The number is 0242 286 453. Ubit me a friend of who's here. Nan not drink on 0552 997 367. Ubit me a first of na only attraction come so for yanko. Yo, that's Medeni Awurade Akoa Isaac K. Nsiah. Yo, Achuma and Kransa. Bofudu Kochi. Now con Kransa. Obedrum Kransa Special Eyes. And Kransa baby a DVS. I wanna Jansin be your honor faso about special eyes for a jumam ho. Obedu anam signboard is your kakraka. Yene special eyes. Any day anymore. To bedru abehu a sword diner. If you the beer a war night. If you the beer a war night. Ukia the beer number 6:30. Near Shasi, Ukia the beer number 6:30 near Sosumasi 8:30 na yapong. Inti bomodin sa obetumini asum. Anopaya me sorry free here ya kwatenase na ya canceling 7 o'clock akopem say 11:30 bebo nti obetumi ehia ya anopaya benada anopaya ya akwa ya canceling 7 na ya sorry 11:30 kwasia da bia ayosomda kwasia da bia ayosomda eno so starting 8:30 near upon 11:30 kwasia da bia and ifia da bia you watch night in challenge pa fia da bia enkom say adwuma bibia ewo kristosom bia no oba Awurade be fa yenso aye edi amount intibera na Awurade mfa yenso na de ewo ho bia no onyimfiri ho ma oje enya adwuma eno nti said ye di kam boy number na kire on 0242 286453 0242 286453 obetumi afra ye wo so na ye ne wo edi nkomo yenim se Awurade be fa sa de ye no so na wo hyiraw ya chia Tetelestai fo nyina ya chia Tetelestai fo nyina sabre me papa Mr. Albert ATM every US papa mechia pa mechia mi studio ana me na okasai enti mechia pa mamili nso onkran mechia sa nso na na kwesi ni na bonsu so mechia mo na Tetelestai fo nyina mechia sof mame afi sof Obed original Obed ewa ha mame servant so ewa ha sanso na osofo Same Samuel Sapon enso ewa yensra bem ha nti nyame onhyira obi bia mesra obetumi afra na ye ndwumade so obetumi abeboa yen
sɛdeɛ ɛbɛyɛ a time no koraa nka yɛbɛnya bi koraa de aka ho nti wobɛtumi aba bɛboa nti wofrɛ a kakra bi a wobɛtumi de abɛboa nyame adwuma bi ade bɛboa yɛ a yɛbɛgye na yɛahyɛ kristo yesu den ne onyam ɛwɔ abara